Matthew Asempa ti donkron. Na ba se Yesu wie nsem yi ka no, ofiri Galilea no ba Yudea ahye so Jordan agya, na nkrofo akuekupi di n'achi no sa won yade wo ho. Na Farisifo ba ne ncha be so no hwe se obi wo ho kwan se asem bi enti ogya ne yira na. No bua se won se monkenka ne se firi mfitiase no de obo onipa no obarima ne oba na oyo won ana oka se yeyi nti na onipa begya agya ne ena na ode ne ho akofam ne yere ho na won baanu abeye honamkro enti na wona so nya baanu bio na emum wo ye honamkro enti di onyankopon de abom no ma onipa biara ntitimu oka kire no se na ade nti na Mose hye se won ma waregya ye ngoma na onya no no ose won se makoma din nti na Mose ma mo kwan se munya mo yerenom efiri mfitiase no ankante saa enti mesemu se senya dwamambo nti na obi gya ne yere na oware fofora na wase ya wade na de obaware de wagya no no nso ase ya wade asuafo no se no se so onipa ne yere ntem te saa de a na enye se oware na oka kire won se enye nipa nyina na betimi age asem yi de wona wade ama won na ayitutufo bi wo ho a wowo won saa firi won ayem na ayitutufo bi wo ho a nipa na ye won saa na ayitutufo bi nso wo ho a osoro aheni nti na waye won ho saa de obetimi age no manonye ena ode mofra bra ne se wonfa ne nsengu won so mo mpaye ma won na sunyafo no kan wanim na Yesu kan se moma mofra no kwan na munsi won me nkyɛn ba kwan na yenum sei na osoro aheni no wo won wode ne nse guru won so hyira won no firi hokoi na hwe obi ba ho bese no se kyerɛkyerɛfo adepa bɛn na menyo na manyada nkwa na ose ne se adenti na wobisa me papa ho asɛm obaako no ye na sɛ wopɛ wo konkwa mu a dimra nsɛm no so ose ne se deɛ wo he na Yesu se deɛ ɛse nni awu nsɛe awade mmɔkorɔ no ni adanse kurumu di wagya ne wonani dɔ wo nyɔnko sɛ wo ho abrante ne ka kire no se ma di yenim nyina so ɛdeɛ na aka me bio Yesu se no se sɛ wopɛ sɛ woyɛ pɛ a kɔna kɔtɔn deɛ wowɔ na fa ma ahiafoɔ na wobɛnya agyapadeɛ soro na bra bidi m'akyi abrante no te asɛm no ɔde awerɛhoɔ kɔɔyɛ efiri sɛ no wɔ ahonyade bebree ɛna Yesu ka kire ne suafoɔ no sɛ nokora mese mo sɛ ɛyɛ din ma ɔdefoɔ sɛ ɔbɛkɔ ɔsoro ahenni mu na bio mese mo sɛ ɛyɛ mmerɛ ma yoma sɛ ɔbɛfa paneɛ tokuro mu sene sɛ ɔdefoɔ bɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu na n'asuafoɔ no teeɛ no ɛyɛ wɔahodwiri pii na ɔkaa sɛ ɛneɛ na hwan na obetimi agye no nkwa na Yesu hwɛɛ wɔn se wɔn sɛ onipa fam na yei ntumi nyɛ hɔ na Nyankopɔn fam deɛ ade nyinaa betumi ayɛ hɔ ɛna Petro bua se no sɛ hwɛ egya de nyinaa hɔ abedi wachi ɛdeɛ nkura na ebenya na Yesu se wɔn sɛ nokora mese mo sɛ mo ama bedi makyiri yi awfoforo no mu no ɛda wo nipa ba no bɛtena n'anim wɔ nyam ahennwa so no mo nso mo bɛtena ahennwa dumienu so abu Israel musuakuo dumienu no atɛn na obiara me nti wagya afie anaa nuabarimanom anaa nuabaanom anaa agya anaa ɛna anaa ma anaa nsase hɔ no obenya no mmɔho pii na wanya daa nkwa afa na dikanfoɔ pii bedi akyiri na akyikafoɔ abedi kan